Okay, busiafo mo bibia kwa aba. Emre na so na efia da na duru ene ahoden no wo form sa se hwen ekuta Ghana. Ama Ghana edda. Eyi da suo mu a yesu yatini suo ye di arewo. Da suo mu free nura besi na no pai. Aho kama na ye de ye nya adwuma de ka asampa de aye program no wo form. Isan se de ato Ghana no aya arehosem ohweye ahofasuo ya de abetena ha ya hwehwe na akuta Ghana Rollins yenya Jerry John Rollins former mampanyini ejaye hoko odupon kase na atutu no ti ama program na ya den na yehu de ye ka na ya den papa aya arehosem na oba fidua mu ha yi asenyom na ebogusa obia bokobere hwehwe yakuta Ghana na fa babia obia Ghana tadi areho na obia die Rollins eja man hokọ na ebase ya na aya areho sem obisafo entie we ya besia Odifo patafo baby antokwade ndi asori e wona patade ndi asori enti ne afre odifo patafo aye bibre mu nimfue wo se pretetaku ne ho bon waduduro be fi akura mpo kuchireku okata ba ko a wokofa abaifo kuro osese duodu akomia okofuru kasamprebu asani a osi nonso ye so boafo kwatwi akwa wo hunu dom serie chireduma ko satia wodi huhumu kumu akotene na hwan na mentutu na yampia yi a odifo patafo the zenith of the heavens ministry no ono na awurade adum ni tumi se onfanyi nyame manti se baye ni wo bi di asie aduma ho asem aye di ama wo bobra wo hu ano usika asem nkoyie adwadie ho nsem enkoyie wakwantu ho nkrata asem aye basa na wo pe hu ahode so aye awurade aduma na wie ya eni wo difo patafo enti sa kire wo so a friend wo 0540770896 ana 0206566150 Odifo patafo otwadua mponyankropo bekoso aye onyame ama na ko adifo so aye nokwafo. Okay, ya mama kwa aba sene medical mama nya ntie no Odifo patafo be kan yo afi ahyase ni true prophecy wo be kan o say afi Ghana mpanyimfo emunya mamo no wanshada mubodin o say emunya enkoye ma Ghana mpanyimfo yebekumbi ebi nsu befo mutie didim ebi nsu be fra asase so na me de yanwan se 2020 de wakayo se owo bofo asane ampa onka na ni yehu se ne yesitia na afi kona wieye na yehwe ni party tribi afra asase so kwa Odifo patafo yesi awba wonsam wo kai betie ni yo na so owo bofo no asane ampa obi yemfa wo nsusu no kra no agya hokọ afi nipa free kuro asase so kono wiase kono abusia araho Odifo patafo yebo akọ aba Odifo asema ba o asema ba na de ye ni anigye enra ye free nkna baraho pa free nkna besi kumase ena obi ye TV bia araho nko a prophet Rollins de minim say uyo Odifo wo kansem bebre true prophecy na minim papa J wo follow ne kakra unim na kakra ana odi amanyo sam de ya o mfan kan no ma o ya mo akwa ba bi ejo benkase mi abanu no Rollins eja o man hokọ eja nyina obi ya chechire ya ye ho re me chechire o de na so o chechire me araho I believe say araho ye ya de ba ko e bibia no eja according samanchi because now we know our expect to say something like that bit me ade 2020 owo bofo say wa bampa o say ma bodewura na ogba ana jawaja chiriti na so na musa be ka hoko na see enwie 2020 owo bofo so oye adwuma na mpa o papa e de nka yemfo owo susu no na nsan ya na osi o maame onsem nya kase to onsem akase mark ni nya be down mo maso a oya den o de opa so abe o de ekojo ni court o be ba ho be fa o ye nya mark o se afi nya mark o se o so kwa o ye den o se makasa ana owo bofo yi
asemo afofia ntwata papa no ko papa je ko areho ye di areho Ghana renren ye du pon kase pa asembofo we jaya hoko no odi for batafo nyame mfa ne nsanka akoma nyina na omaya sunwie na omaya refie honhom soso efise BBC no se refie ntimi amamu a ere nyeyi wata se nti nyame mfa ne nsanka obi akoma ni titiri ne kunafo no ne mba na political party a ofrim Ajima Krondu Lawrence political party for so no NDC for me mo nyina so my mobo esi a campaign obi a suspended campaign obeja na the anti says we da campaign democracy ko fa by nyina na wato from you say wo hwe papa je de waye bi mu analysis eti wo no pejo wo ni di kosunsun esa de ba ho na mani o se nsem bibiri nsem sasa edi for on say we share the political party no free mu a asem kese edema o ni wo no yes if we say we say akakakra ni ekoko no yeah to about 22 days penyin so say the only penyin no onye dey onue na penyin etese atofo no in fact ya de kese pa edema political party na de bia nra na make many penyin bi edin comes up president Mahama be obi on cheche ne refi say asem na tu yi asem ya asem kese what you say what o papa free ona naso akaso on so ede eko on so ko na de man ye yakora na ye say wo gina okonu okon anu a wo di akon na sa yes because o papa president Mills so I don't need jaw and I president Mills papa so say president Rollins na there's a president Mills papa no and just enka president Mahama ona na papa J nti amayo say mu de ona na connect to mu nyina say sa asem bi kura akire wo so ahwan na ko su mu akire eni asem no na ma na ye connect ojina ko na we ato ya nka obi aho na omo obi asunwie na oma ya refie ni titiru pa no because wa mo refie bibisi ada ya connect de nyame nka obi bia ho de metimi aka no nyame for patafo yeah ti ye ni bibia ya bibia nsansi bi bibi de de bibisi bibia mbesansi we de ya no wo bofo onye afia ba wie ye onye no nkoye ama no kure obi abrako pe ani kwase obi asuro owu sa owu de ade tina asuro owu na sa otam nso na obefa o say ya na sikiti omi ba ko pe ene de sikiti omi ba ko pe ene de eno ne se onipa ntam ni nyankopon ntam kita hudie ti sei na say ye de ni kwase osu chairman asasi su eti like be okure kunye enye no kure odifo nya botre like be ntimi ye nya botre odifo like be okure ye dey eku water bill school fees oda wuntimi na edan one was ya ye ra ho so me yesere na ma me kasa me analysis say yesu kure jahim sani ma we nyina ekunye na nyame aye wadom na so obo abrabo ese fata ese be ka Abraham o untu ala de be ya me nkomete ye di la be nti ya nkwa sha ya nkwa na ti ye dey chairman asasi su ani die bi anya dey he sebi uni sika na ho bompa ye se nyankopon ma wonye dey atimu da akura amlanta da bi enye sa nyankopon ma wonye sika sa wonye sika si cream doctor say hey susuri akokon susuri what the person me ase no enti wi ase no de woni sika no kodo akokon nam de wo sika so yese ma ne nwe eno na ama opanyin mi ntwawa no opanyin bi asem o de breye na dani aman kwa asem mfa ma apreko okay one hotel follow kakra obi akuma so online we see your form okay na o say yemisa na me yesa yi ntinka me de to ho badani asegna me sisi yesa me mbisa o say nyame na adomi asasi asasi due wa asasi su bi o ma due eno me kese okay wa so de yaba asasi na wa domi o asasi kro na de yabeguso okay wa unim asasi no me wo so nti bone de empa asasi so
bɔne so wɔ so so ate setena den odifo patafo wa so se wa abɛfom no ahemam wɔ so de wo san fie nsi wɔ enti nyame kura ya ibesi wasɛm yi so asasi ɔde ya ba so pa sa de pa ne emeye no wasasi so one ɔde no me ato so no me da ba bi abɔne amfiri hɔ da wɔsa kasa bɔne so wɔ ho a ahemam hɔ ayi ya kan se New Jerusalem wɔ so umaye nsi hɔ da enti nyame de ya ba asasi so pa sa obedi ani keke odifo mane ha o papa ya asɛm na wo akɔfa ba papa jedie papa yi minim ye nimsa ye bompa ye se samre wadika wa Abraham kukumu ho because wa wura ho pa de e ko na de papa ja bomodin kuro mu pa wiase a asase so omo a waje wom se oye nipa obetie bi na so ba dodo nso na omafa no so apagya duru ba bi se ne o ka se papa mama ne nanan eno kure onu a na atwe omo abama de mama maduru ba bi o maduri enti asase so odifo patafo na ogina nyame anim o wo ne ebebisaw eja ne de ya ba asase so pa se de pa ne emeye no asase so odifo patafo yo mi tie ni pa bebre ejo so nyame de bia am ka se nyame oyede ya oye nyame o nyame amfa ni pa ma asase so o mebre ma de ba se medi de ewa hi eden no wen ewa asase ne so odi yiti on se nyankopon anka se obesa asase wanya na adwo so obesa asase no ana nyame no se oni nyame nam na oti na se ya anioma ye easy ma on ya domi asase owie ye na odi nipa begu asase ne so no si nipa nue which means we are taking the peace say nipa ensa kan wa je free ensem efra asase no akro ya say said de o kana ba bia no mi wo bia no bone mpa hoda sa na afi wo na o man asase yes and yes akwa bone so afi de o sase mun sense heaven ho ya asem na no yia mo na se sai bibia ho na secret wo me ba ko pe secret wo mu anse onyankopon bo wi ase no mo nipa what you say now onyame bo abodie nyinara ene obo asase wonim say aha na Lucifer ti o asase su na Lucifer ti na Garden of Eden wanya amfa ma nipa o sa yes oya ma han oye Garden of Eden edima Lucifer oh sa Lucifer no ante heaven o okay ono nko ana na ente o ono nko ana na pa unso ono ye ohene o Lucifer yo hene tizenka asantimamu ye beka se otumfo abrempo hene what you say onso yo nyankopon abrempo hene fu ni bia ye fare mampo hene odi yes ke fare mampo hene what you say ti ono ya yeni maya ye edinturo mu on na hwe ho na ye ne dia okay oni ni nyankopon finance minister what you say enti tamo nyankopon bo wiase ni ade nyina wie ye no ena o ka kire Lucifer se o me occupy asase so no ontra edintro no now eduru time ne mra ye de besum awurade a no ofira asase no so no ede no okode na pamfo no asom no aba se de kasantimam e beka so ene ya wo ye comment ye koyura ye kosom what you say until say Lucifer beduru mre bi no hunsa ne ho ofe oh okay o tumi sikampampansu ekọ ne nson ediko na edumienu ni nyina no nyankopon di bia yede ahyehyɛ no hwɛ asomfo a egu ni na ase efiri sɛ Lucifer twamu a enji obi obehia ne bia asɔre twa ne pusi but mbaawo no okay untimi nkoto so na mum usalutu no efiri sɛ oye brempon what you say na kopim so oye asoden hine nyankopon etu no to twene brand say when we insist to go bi and we yi ni free edin turo no ino ade ne tu turo na abontene kopim say onyankopon hwa why the betimi de na japade ene na honyade eja na tamfo obi betimi na wodi edin turo no beja Lucifer si say Lucifer ne na benyade ya ntokwa ena the way Lucifer no enya boni o enjire so boni o
Asie chese anopa nsoroma Lucifer. yeah Lucifer the bright morning star anopa nsoroma na sa de chie nsoroma ehyiren. Oh, okay. Lucifer asichire. Asichire no. What you say? Na yan hwade. Oto ni free ho no. Eno hu se na japade we ni we nyina no. Ontimi mfa ma Lucifer mani di so. And you say you anti-chaotic age, you were pre-Adamite, and you were antediluvian. Anti-chaotic age, you know, and pre-Adamite, you know, pre-Adamite in the Mra, now Adam Yamavias and Waman and okay. And anti-chaotic age in the time on the Lucifer Moon and Divias, no more nipa. Tomias were then no Yankupo, a Sumaye, and we have a family freed in Trunim. And some of them paying for the nine. I want me and son of a see a meeting say, the son at Tia, I'm person who new party say, or move sign nipa now more, a move back. Okay. What you say, oh, no, Yaminisu. And son who open the pan to a body pan. Not because of say, what say we are sintino. Also, or doom or two, say, cancer, but so many free hop. Answer, but so many net say, kabob. What you say? A shrine because of Lucifer Tino or Tuna dear Coy. And you may be a pono or says assassin, Tinan sure I enough assassin swinging. What you say? Until say, or Nipa and paying for the unanticified who say it just so bony panel and was starting or rehabilitated the ecosystem. And the money parts. Basano or yen taking the 6 days. Okay. What you say? And don't say Bonipa and our body says this. No. Okay. Nisi, no, and not Genesis as here a caricature, and don't say your body says this. No. Nisi, now you're free one. I'll pop. And the pan will read what do better than Edding Truning. And what 2 war a fire Edding Truno. And what Pamon no me. None there was assassin so. Or Pam free Edding Trunim. Trunim. Okay. And was assassinating and assassin, Nyan San Yanko Yan Tiedio. Where ye should I walk as antimamun and no mom, and I do like to was antimamun and no man shadi. Assassin, men, a hot year, light year day. Oh, and took our day. Light. Nemo, so one to know by the light on our Kuma light. And no catch you nipa. Say, I have said yet, Tanaha. Tio, Tanaha, and yet apple no in particular. And Tina man, Yankupon, a pamo, and as apple no would you know. A proverbial statement. What you say? I don't get you on the passage. I know my buff walker of Baco, a 2 and Quadriana was from or Pai Mumianu, and when ye back with the free honor and would be see assassin, a dintrunim, a baby and Quadria will be an one a day. No catch you on the passage, ha! It is also him. Tina had that him. I feel my mouth to me say, Di moi domaso, di area so, I feel what open to dim. But what you say? I know the mouth now, no can say. Oh, say now, ma, on say, I give you your meal, Yamadinka catcher say, or man, dada. I give you a man once a day. And the man said, yes, I actually say, Bob, you got to fashion then so. Now you could talk no one finds him whether so. Good. No catch you only passe on Tana. Oh, say now, I'm not going, I'm a Lucifer. Ama tuonu amesina nkon kwadua. Okay. Statement will make you no. Nya se nkote aduaba. No. Ose dentia ose entie aduaba ni no. Obeso o kire se uko na ko gina omakwan unse satam na Lucifer tibi baturo nim. What you say? Nemo no oni hu tumi krata se okodua no. Nkwadua. If you say, no, you know what you must say, obey Lucifer. Okay. This obey Lucifer, no, come, Nkwadua, what they are. Obenyankwa. Okay. But what you say? It will catch you on the passage, and I want my Lucifer, I'm man Nkwadua, no bank Nkwadua, what they are.
ubenya amane nti se nka bɛyɛ dia ɛne wo krampo nkwadua ne menye den nkwa ho so one year de ma Adam ya de ama Adam no nkwa ho okay what you say nemo ba bia wa ha bia na te se nka nkwadua no ɛyɛ manhia nkonya dan okay mo bi ensi mo bi nkonya dan mu ho odi obla manhia ho bla manhia nemo nkonya dan ne de enya dan ye nkɔ ho sikadwa ne si no nkɔ ho matewasi na wo wa mede sa opportunity we nyina ama wo yi num ya fire di nturo mu ɛhɔ ye mre ye nkɔ aduma ye nya hwe de bi onyankopɔ ne monyam da ho ntie so ni ho bibia ni ho tena se didi feel comfortable okay and wa pra obre ene amane ekum owuo kodana ni nyina ene wode yakogu kuro na chi efiri se ɛhɔ na Lucifer ye dey eti enti wo se kuro na chi no ɛhɔ na de ewo kunsun papa mu ahokyere ɛka ɛyɛ dey ewo ene wakade atero se hwe yie no ankodua no ho emfa obi aso adamfo ma ne wura edi nturo nim so na besa me kire ono ane odi ni pato na odi ni pato na nyankopa ma nsan nhira we nyina adi setara ho a ane onipa anya so mre ane wantie nyamene ene onso okonkwadua no okonkwadua no ene nyamede abufuo no opam ene odi wo free enkwadua nim edi nturo mu ho nti se ba bia nkwadua ne si no sa wo ho no ma obewu so good tama Adam looking camp the book of Mesota Adam mistake ni nsem hu na odi ye no ya ye di nturo e di amount set na ha if we say corona chi no ahonya odi ya otena bere e na wo wa ye mfomso e na yakopo apam wa free true ni ana makopa chew na nyame di achew e de na nka wo sa wo ye so sa babu nchi ana wo ama na ono ne pen wa ama ade nan so obi ampam woni manya asem no ajane ka se sole free ho ba bia na wa anko beko dabi na wa pa me cho me di ache o musu me di edi nturo na wo di ache ba on ka se kokotena ba bia wote dabi o oni pa yi patafo dabi da and defend ajane wa dabi o ko me nya sure se ajane ka se kokotena ba bia wote yanko onko na me si dan de ma hwan so si na fom so aba me ne me yere tie ni ye o me ne me yere na ho me si dan e di amaw ho na wote ene wa ye mfomso ene mfomso ni nti ma pam free ho na bi ma pam ene wa ko ma me mo ho ene o ma be ka asem no o be ka asem ni wi a de na obeye so de ache de ane e mate o de ma ne mra o baba betra o metra ha ajane ka so o mra no wa tie ni yo pese wu mu ma ye wu tie ni ye mi nua ne kai tie ni ye mi ti odifo wanti ana me si da no yanya Adam ti no si ye ene o wie ye ona na o ti no afun nyame ene wa ye mistake no apam ene ma be ka asem no papa ntam o de chew pa ko no ate ase ye de na o so sa ye o so ba unchi ene wa ama ene o tena kuro na chi efiri se kuro na chi no na ho na de na man ye desro nko a na Adam pe ho sin ayi true ni mu okay kuro na chi no o ko ye no na mayo wo ho ma pepa o mu oh nya butre kuro na chi na mayo ho ma pepa o mu o ma keke ko ma ni achi o ma ye de makeup so de sa na be so kana o ye makeup so good kuro na chi e ho na petesi wo o de o mo ensa wo dabi kuro na chi ensa no mo ho ensa bro kuro na chi nyina akobibra e ho na wo obi nsha obi so intina kuro na chi fo meti ase o mo ye wiase fo o mo ji wo mani o mo ji ho ho na ni ji wo ni ji wiase ensa bro kuro ni mu ho no e ho ase tena den kakra e ho nya dio na mom su waya bra na ni ho bra papa ne mpesa su esu ni sa ban no eni tro ni anti papa ne ka se o mra no na ho de ni 20 bi oh okay what you say I feel matter ene o de ko fa yafun no ade nyin sa ne yere oh nti eyi na chi no mkonye ho no mkonye ya ti mkonye ye no manyem o manye Lucifer ne di so oh okay ma firi nyankopon nyuri na se ye di ntro ni nti o makonye mo a o ma wo no ka hu se Lucifer su ewo ni mu se dan ya ono nete so what you say eno na ma ken ekuni ni ade ya ebe okay if we say kanyame enuna se do wate de ya kabone kure enkanye nyame su na tini mu ba wo firi kronim
ekokuro n'echi. Okay. What you say? Be Ezekiel no me. Be Ezekiel 28. Soft coffee yan hwe. Ezekiel 28 verse 13 to 17. Yan hwe soft. Body tell. Ezekiel 28. Netie, ahana na ye Lucifer. Tie ni body Ezekiel body. 28. Ose body. Aha. 13 no. Aha. Ose Nyankopɔn turo edi mu na ɔteɛ. Tio, Nyankopɔn turo edi mu, ahana na Satan te oni Lucifer. Abɔde abo nyinaa wo. Aboɔ nyinaa ye sika nyinaa no ɔno ye de ama no. Ɛne nkata ho. Bojanambo tie sika owiase enioma wo bia ye bu se wo sika no. Ye die no ma. Ye die ni oma na nke bojanambo. Akratebo. Ene bɔwrɛboɔ ha. Sikabereɛboɔ. Apotobibrɛboɔ. Ahwehwɛboɔ eno ne diamond no. Hoaboɔ. Adeɛ. Hoaboɔ. Yes, hoaboɔ. Toaso. Ensramaboɔ. Yes, ensramaboɔ. Ene ahamonoboɔ. Ahamonoboɔ. Ene sika. Yes. Umpinti ene Obama asom. Yes. Eda obo wo ena osiesie ma wo. Wote adaya bol Lucifer be ene yedi sika nko a wodo 12 diamond gold magnesium you can say normal abobo de dos silver jade stones ahodo ni nyina ye ma no jasper ni yedi ye ma wo Lucifer if you say I don't know nyame dia see heaven gold eso no nante no dia see ni yedi ye ma ho say wo de wo no wo ye Nyankopɔn finance minister. Okay. What you say to us? Ose when the cherub wasra no a one ni cherub why dey wasra no cherub for ni nyina obi enu ayasra no di na si agya so ba wo de yasra to us okata oso yakata oso na wo hye nyame nyina ase na me de usi ho na o de usi ho Nyankopɔn konkron so Nyankopɔn kronkron eye edinturo ni ho na o de usi ye na wo oja abo ntem. Okay. Na wone nam. Okay. Na mfonso bia ni wo. Na mfonso bia ni Lucifer ho no ye good. Frida obo wo ara dikosi se. Frida ya bo no na mfonso bia ne ho fe. Nice guy kosi se. Da uhunu umu abusudie no. Wo ohunu umu abusudie. Wadwadie dudu onti. Wadwadie dudu onti. Ana wode amimdie hye umu. Wode amimdie hye umu. Emma na wo ye bone no ye bone na meto ofi Nyankopɔn bepo no so se afidie. Okay oto ni free ho se de ya afidie wakan say no we 16b. Okay ko na cherub obo ho ban no cherub obo no ho ban no apam ofi oja abo no wote no minister no na unsay security agencies na apam no ebon ho ban unsay unim say Michael o hye yi ase Lucifer. Lucifer ase. Na Lucifer was the same mark. Share. Where you second in commando? Lucifer. Anna, the born who buy Michael, and a born who buy one a garden, one a when. Twaso. Wa ho fenti. Wakuma huru. Wakuma Jania Hantaina de Bia Canoe. No offend. Umu Bia. Twaso. What say unyansa ne wo unyansa no de ene wo hyerɛn wato atwene fom me de wato ahemfo anim sɛ won hwew wote sampayimfo aduonu nan no ɔno ne ahemfo no yɛde Lucifer to ɔmo anim sɛ ɔmo nhwe no ɔmo yɛ dodo ɔso na mu yɛ dodo yɛ dɛn ɛso to aso ɛ wadwade abusudie mu wagu wakonkronneɛ ɛho fin wate ase to aso enti mama oja afiriw mu na ahyew wote na madane wo nso asase no so okay won a ohwe wo nyina anim won a onim wo aman nyina mu wo ho baye won ahodwiri wote na wapatu asai wo wote enti hwan na Lucifer asem asase so bia mpana asem ese no me sama awrade ka anu na da obepemne ko bia fa ne bantu Lucifer da ni huru bi da se na de obi a won se aso kanye di mboni o ko fi Lucifer bia ni wo be yesa nyesa mistake no ompe na ni si bi kura nsi da what you say aso kedi ni nya di mboni o ase chesa no pansoro ma o hweren esi ansoro ma na akwaya nsoro ma bone so eti wei
ɛna ɔyɛ yɛ nyame di ne free throne nim okay ɛna ɔde tuntum throne no ɔsɛyɛ ɛna kɔ Genesis chapter 3 Genesis 3 Genesis 3 Genesis 3 verse 1 Genesis chapter 3 verse 1 oh dear kind say na owo ye ni tie chan ewura modom a Awurade Nyankopɔn ye won nyina oti wo oye nitifo eche ewura mu adom a Nyankopɔn ye won nyina na obisa oba ne say enti Nyankopɔn aka kire mu say ampara se mu nitom ha enua nyina bi na oba no bua owo ne say oti Lucifer no and onim die dia but ayenti Onyankopɔn de sa aduaba no aye particular tree no mo ma adwam say apple enya apple nkwadua na mo be hu toa so so ma nua nyina aba no ye nibi nanso edua situro ma mfimfini o edua situro no mo mfimfini de Nyankopɔn ka say mo nibi nanso mo fa mo nsanka nanso ma mo nsanfa mo nsanka na mo anwu na owo ne ka kire oba ne say enye wuo na obewuo na Nyankopɔn nim say ebe mbodi bie no ada mo bedi say dia ba ni moni bebie na mo ayese Nyankopɔn na mo ayete say Nyankopɔn ahunu papa ene bone mo hunu papa ene bone twaso na oba no hunu say edua no eye say odie na ohunu say edua na efe no na eye aniwa fe na ye aniwa fe no na ya akono na ebeti ani no eti oti na bani bi oti abani bi na odi bi suma ne kunu a oka na hono soso odi bi ma ne kunu aha na de bia re ameka na so dem o monte ase na ono so di tie ni ye nya botre maka kire mema am wo wi asese emma kwan ma wo yire emma waduani ni da anti ase kwan ba ase kire ne se seye papa mu a mesrema mema wo wi ase nyina se Ewurade ntu obi abotom emma wo yire ma akohoma wo fie brabo hu kani ne na botre na tie ni ye na mo de man se du fudi ade na mpe tie die na sama ka se hu me na me ka me nka obi se sama okay na me wi a obeti ase odi mi tio me se nka ne papa mu a na nye wi ase akukuru hwi ase ne ahotra ma obere ma biara ma oba ma akohoma ma no adentia if is oba odi nkan bo akohoma first any if oba akohoma wie ye ema Adam didi wie ya na nyame pom ne free throne nim if he said if amana sunwie enti sa ya barima no oba agba akohoma ma da bia ka hu se wunya sunwie edinti na mpanyini say obere ni sika obere ma behwe ni saada oba de baba akohoma 2 days no bia beti mu nka o mantam ho ebino masa we dey matter me be say be debate we tie ni o me kama asem dinka ne papa mu a opatafo de bia me kase onyame ntu be ma bia de ensem na se ekoba se oba agba akohoma I'm telling you no peace for you if say that could be we had the no that group na Adam ba akohoma de bia o that group na if ba akohoma ye pa mu ni free throne nim on crowd you insist you but as I dey be you na be you anya wo tienie me say no man should be fed by a woman. Why? Because the last time that a man was fed by a woman, God sacked that person from the presence. Matuasi. What you say? Matuasi. Okay, TV the American. Matuasi. Tuaso. More ben fidi be man. That be more ben fidi no we ya no. Oh ben ma bia. Ah o more ben fidi we bia. Me say Senkabeya. More ben fidi. Debi. Di for patafo na kasa asa. Me na maka o. Do ba be fidi o be ma no. E ba ba bo akohoma no. Enye se oba se wadamfo o. Wo yire mu akohoma. Oba akohoma da kokora. Wa wie ya ba. Ni mo nyam na odi aye form. Good. Mati e do ase ye nto aso. Tuaso. Ose. Na won ba no ani egbegbe. Won ba no ani biebie ada ifu ba akohoma de to Adam no. Na ni bie osunsun. Na ohunu se odeda adaja. No hu se odadaja. Eti opempam brodo ma ahan eye nkatari opempam brodo ma ahan de ye nkataso.
na ɔte Awurade nka sɛ ɔte Awurade nka sɛ ɔnam turo mu hɔ anwummerɛ ɛmfrɛ mu no okay na ɔbarima no ɛne ne yere kɔhuntae okay ɔmu dwane kɔhuntae ɛwɔ tuo no nnua no bi mu aha na Awurade Nyankopɔn frɛ no Onyankopɔn frɛ no na obisaa no sɛ wowɔ hen na ɔse mete wo nka wo turo mu ha no mesuroi ɛfiri sɛ meda adagya tie ni o na mehuntae na obisaa no sɛ hwan na ka kyerɛ wo sɛ woda adagya adua mehyɛ wo sɛ ɛni bie no ɛna wadie yi na ɔbarima no see no sɛ ɔbaa na wode no bɛka me ho no a ɛbɛka me ho no ɔno na ɔma me ɔba akɔhoma no ana wonya problem no peace e wona abda bom toa so ɔse ɔno na ɔma me adua no aba no bie ɔna ma me dua ne de aba no bie na me die ada na ɔno future fie no asam asie no asam kase asi fie yetio tio wo de tie charge na adamu bo no wo se ɔse na ɔbarima no se na wɔkyerɛ unia udifo patafo yenya na ye frɛ ne ha ba se na otwi mu de wa de me fa so kwai do fa so ma nka se mi twi srew udifo patafo na nanu ma hemfo hwe me mitio president kufo hwe me video o hwebi oti kokko so hwe me video ahemfo akese hwe me video info na hwe wo de obi anim ma nka se mi twi obi anim sa asem a mi kan enya asem a we nyes wa kan yansasem ntina me kan asem bi se sebeya Moba enfidi uda okay jame ko ati ase na sebe abo ahia nanim ohare no na adwene se ye mema nimu bi obam ye nimu aye ha e wo ma nimu no wagege ye ntumi ene ye nsam hira mema ene ye de ehwe ye nanka nyame amamre mu no de enye sa nete eno na me maka ma asem bi se matena se ya ye hwehwemu ahunu se enukrampa ensase obaba akohoma nemo by mistakenly no obaba akohoma ofia emfa nyetuemu da so de bia onhwe efri se ada adam ama akohoma na ifu ba akohoma no asem to yati enti obama akohoma mabere manya asundie ofie ho ato ase soft coffee what you say mate soft ase yam to aso ɔse na ɔbarima no ɛka sɛ obarima ne amane yenu no wo ka se ɔbaa ode ne bɛka me ho no ọba no metimi ba bi no because Nyankopɔn bɔ Adam no 130 years no more ọba no ni nyame tia sunduem sa yes ọba Adam susu a ọba Eve de ne bɛka no ho ɔne ne te na Adam sɔle ọba akɔhoma no na asɛm bi ada ọba ne bɔ akɔhoma no ene de asem ba okay to aso ɔno na ɔma me adua no aba ne bi di ɔne na ma me dua na ba ne bi di ye Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ɔbaa no sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ɔbaa no sɛ adɛn na woyɛ saa ɔbaa no se ɛyɛ wɔwɔ ɛne daadaa me ɔno so sɛ ɛyɛ deɛ ya wɔwɔ ne daadaa me ɛna mediiɛ aha yɛ secret too ɔbaa no bɔ akɔhoma de bi a ɔba ɔne baabi ɔnyɛ sika ne firi okay good enti ɛyɛ bɛrima bi na bɔ saa akɔhoma no ma ne so okay ato ase bɛ na mabuo to aso na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ɔwɔ no sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ɔwɔ no sɛ ɛnam sɛ wɔyɛ yɛn nti wadome wɔ mmoa nyinaa mu ɛne wura mu adoma nyinaa mu woyɛfunu so na wobɛnanteɛ na wɔwɔ wɔn nsa na wɔni nsa ɔwɔ nsa deɛ kɔ wie no to aso na wɔdi dɔteɛ nkwanna nyinaa na mede ɔtan bɛto wo ne ɔbaa no ntam okay ɛne wasefoɔ ne nasefoɔ ntam okay ɔno na ɔbaba wo tire okay na wɔwɔ nso so aka wo nantin okay na ɔbaa no deɛ ka kyerɛ no sɛ dɔ na mɛma ɔyɛ mu ɛne wo nyinsɛn mu brɛ adɔɔso Jump verse 22 ɔse na Awurade Nyankopɔn ka sɛ hwɛ onipa no ayɛ sɛ yɛn mu baako odi aduaba wie nyame ka kyerɛ sɛ hwɛ nipa no ayɛ sɛ yɛn mu baako hunu papa ne bɔne wahunu papa ne deɛ ya bɔne toa so na afei deɛ ɛbɛyɛ na wante ne nsa ante nkwadua no nso bi ani na kyɛ sɛ dua no ɔse abɛhunu dua no din ɔse deɛ ɛbɛyɛ na deɛ ya deɛ ɛbɛyɛ na wante ne nsa ante nkwadua
no bi nso ani antena seda tieni o na Lucifer nim se krona chi na won ye bekunu nti oba no beti nkwadua ni bidia eti se wo han dan no dan no madua kube wom na wo frifie okọ na kube na so ansa nipa na otie di wate kro efie ho na aba dan sisi no se wanko hu na wotimi kasa na mete enti metima asa beti kube ni sa na tie nti na nkwadua ti kro nim edi nturo nim a enu nti na ma Lucifer enwo wo se di enti Nyankopon enwo no na otie aseda ye nkwadua ntia esi soro ho no esi so ada ye betwa nkwadua na obewu oh okay nkwadua nti na abofo no mumu no nkwadua nti na Messiah ne nwuo no nkwadua nti ana obi wu a otimi tibi manidi no asa back to nkwam okay eti center hunu se so wotimi ya hada akoturo ni mu kote duaba ni bidia obenya nkwa na watena se da owu na beta so no akwedi nturo me fi se ya pamna firi ho ama owo foforo e na aba e de sa na tie dia e na edi se wo fa kwa bi so no woni oba ne ye de eye kro na the book of Joshua be kina wo na Satan nam ni baabi asem a ha wa kokan ye ma one ne be fa adamfo eso oba ni mum na kotwe oba ni mum na kokan ko bisa wo no oh odifo asafo fro na akofa be me ni afra mo patafo me nka obi si o me se me nka so obi se toaso na wi a me kire asem kro kan o se na Awurade Nyankopon atu won free edi nturo mu ho se onkodo asase a ofa no free emu no oche onkodo asase ofa no free emu ne te se anya asase na ye edi nturo no meboa asase bi da edi nturo na chibi boa toaso e na opam woni pa no na ode kerubim eni o jaframa afena edi ahim ebesi edi nturo no anim apoe fam se onwen enkwa a ede ko enkwadua no ho onwen kwan na ede ko enkwadua no ho no se onwen ekwan na ede ko enkwadua no ho no anu so aja se entitamo opam ni pa free edi nturo mu epam wo woni free ho wie no ode angels free so ebe gina dua no se ne be ya omu nya kwan yanko enko dua no fi se so omu ba dua no betena dua na se a ene omu be nya nkwa okay nti Nyankopon amawanfo ametena no mi mu na se ye kuro na chi na ye ko tena ye no ena de ya hawo nyina ena de ya hawo no aba nti ye generation obi be da akọ enkwadua no anje no mra ometena di nturo ni mu now edi nturo no mu yesi aye currently asase ye bi edi nturo ho a wotimi betnam ya de ba ko pe na onipa ye odi tena di nturo ni eno ye de odi for patafo onipa bi o person on say edi nturo na ya de ba ko pe ene ti ma o tena edi nturo ni eno ye de no so onipa batanya me ho ni odi ni kore e tu be eno ano no yes na nyame nso ni ya hwehwe na ya buttons ayu no kore ye kwa sole ye bibie tu ye tight nyame be ni ye hwehwe ni hibi ma me nkire wade wonim de ntia abibifo ho kire wo minim gise oka enturo ntia enturo ma me ka se no kore John chapter 8 verse 44 be ho so of ya hwe John 8 de ntia bibima mu asen na enpuntu ntimi ma no ne Nyankopon hira ye nsu ye ntimi nyisu enhira no na aborofo na be fa kɔ no eye nioma tu ni aso echi akwasi broni eti wono omu adwamamɔ efiri sɛ baabu mu ba bia no ayaka sɛ ukɔbɔ adwaman a anani obarema bi kɔda anani oba bi kɔda Nyankopon be pa ho afiri na heniem tie ni baabu na nka so o chiri ye ya botre o de mitio nemom boni ba ko pade oso ya bia oni na wie ene ne dia o se mu dia mo aja na pade na mo pe o na free tete din to enti atorofo nyina aja ene hwan bonsam enti obi odi nturo bia o hwa hwan ase Lucifer ase enti atoro wonim se obonsam de nada ana pamo Adam free edi nturo nim enu nti na yen ye de nturo apam ye ho afiri Nyankopon nyina ase enu nti ye ntimi nsiesie ye man
na abrofo no ede no kra enete ho enti no mo man koso no na abrofo ni mu agaman abrofo no mu agaman o se obi ni obi ada no mo amuti abroche mu na monim obi ni obi ada no is nothing to them but adia o mu suro eyede ya entro na yensuso no yesuso ye de yesuro de ya yesuro jamamo na mo entro so de enyeden kwa usofo kura nkan kura eda nkan kura pese wife nkan kura ukun nkan kura na mu nyina mote wo eti mu nyina no Lucifer ban eni du tan yeden esisi mu na mo de to eti anu no wonya sundue mawo man wonya sundue mawo kra if you say ya pamo pitro na ti ona ote John chapter 8 44 o say was mo de mo aja mu free ni mu ene obonsam mo aja mu free ni mu ne de ene obonsam na mo aja na kono de ene mo pe mo aja na kono de na mo pe ese mo yo ene sese mo yo ono na oye odifuo free fitiase ona ye odifuo free fitiase na onyina no kure so mo nyina no de ya onyina no kure so to aso en efrise no kure eni ni mu no kure nya den eni ni mu to aso en se oka atoro samu a ono ara ni mu efi ono ani mu ena oka efrise oya atorofo ene atoro nyina aja ote oya atorofo no oya atorofo nyina aja Ghana no obi timi kase we de wakoji aduro so onim ba bia ofiri onim okrada so for you oya azan so onim oda o chantrato so enunti enu na nyame pam nipa so for bi opeso okure nyame nwosra kase bia no wasa onka no kro ntimi fa no nwosra ma what you say enti enu na ya switch na mumu de so for di na platform so Debi ala boga mama hu dawuru wa boga mama hu dawuru enso presade e dan kan kore anu de ye hu nka anu de o hu nka entina me say se sofo ti asod me say o ko asori na se sofo ese obi akọ boga man oni ni pananyem enti o gu ni panani ma se tete na o ye jimifo odi fo pa me so me say jimifo tie o ye jimifo Trese. No, min kasabi mi kama sama min kasabi. Oye jimifo trese. Obi otia so dem ho no. Wunim so obi no obi aka. Enya bone. Wunim so obi tan obi ti asole ho. Na do tan obi. Wunim de ema onipa. Enti mo ja hwie guo ba. Bi empie sofo ani. Empie de ya. Sofo ani. Good. Enti na me say mo abibifo no. Na me problem wo mo ho no. Ose mo hwede atua niwa. Ba mo hwe nipa akomam. Enti na onipa wo sum wo ni tirim. No abedada ho ese. I go for no beat you. Anu no kwa ye boni na apie ye na. Enti na Yesu kosi a oba no. Onti ase mo kan. Wa boy kama na aba physical me boa ye ntoreleti edamamo nya de pa obia nim say obi osole ogu maso gu memasem so bia ya de pa nya de pa but young African pastors no the way omusi treating the power so the gu animas na it is totally wrong check the way Yesu okopie bi so Yesu ka boy ga me be sina ye be sina boa e den ho na Yesu bu say am say boni bi e den esiri boni bi why na nya boni da wankasa hwana mo jamada o ose hwana nye den enye bonida onto bo mfa mo oba no na do no sito no ma ni tan obi ti aso dem o odi konkonsa kura che obi a onde otu apam no ana sofu na ankasa to no na associate pastor eni ni makuo payini sole a wa sofu no di adanse se presade ya dane sa we ni sole okeka asole ba bi hu nsam de kire o what me verify hu say no kore na wonim se sai ni pa no so no Lucifer tetere ma na tinimu and just how you portray such character and attitude that unim nyansa nyansa na unim because Messiah no okon no okrokro no ka tell say hwe no wa nyasa aboni ni die ko na wo yes aboni ni biemu a de so tell say abede ebe bounce ba Ghana de any African continent in the so fun Dubai be gina ho na den de ntia ya tu asam asia ye no ne we akonyem na ye se no agu anu ase botɔ ehwehwɛ anu ni nkwase agimi nyam som na odisi wo agu anu ase nti se o ferifo bi kura na wana mane nto ne da di for pata wana mane nto ne da ana hurahura kuta na wati asi wo wana mane nto ne na de say ye na woni say obi kofa obi ni obi da and etimi ye sign ha ana obi di akofa obi a obi ya wasofo bi ha oni perform boy ne de
don't shine so one day better so we have friend obi when you be a coda but so by now we dey pay obi kura say who to test we better so akofo obi and no so ye dey ya e poni and you din kan tu hu sen and san okotu de ono wa wiase no esen what you say enti oni o ma bi ho a e total ignorance adwene ni nyansade bi anim ti san te bia na wuwo ye mu no ena mada bi ati yasa eno na ma ye bre no na chi aye bre no me say mu na mo ti abrochefo hwemi me nko abrochire country bi asoda Amsterdam for Belgium, Denmark, Canada, US, UK, Germany, Italy, mu nyina mo hwemi how eno oba ne be mantam kitawdie send abrofo no si treating o mo so sa no ma mo di je de ompe good ena o mo ka no kra o mo nya den musuro nyame mo musuro nyame no toothpick kra mo kra firi ho ba say nimdie ne na asa ye nya bebre good and san kanya ko ma bra body nya fu nya mo kire pa no ka mu nipam kra no fifi bia nya mo kire so ni be nya mo kire ena nka mo ma bra boy ye fei o se kenya me batam no ma mu nimdie enso nimdie na kodi ho so why me bi usi nyame di o mu ye nimdie good ne ye ya amamre good enti we ya amamre nka mpo na ukra papa ni ma ne ye fe beyi avedi abeyi o di akwashe all the scenario na me create no enti ya manya me so na ye bi basa and ya switch no entro na wasi ya pamu ba ye ni abre ya su ensu kura sama ade abana masa ma me ka asem kiro woni di enti a adanko a me kwa ye nya be pemine ene esi empayifo na e di enti na ma ntimi nye ye si ka asem wo fo ma na ka kiro president timi gu kwan na obi twam na wa why yin quota ni kura ni sei no aburo na ye no nya aburo wanye ni ye on kan kura ntina contractor no wan fa no kura die anya den anya adwuma no ya mani sika so wan fa nye nti won nye ade ntia no kura ni ye muntia odifo pata and our problem na ye twesika ma ye se bia Massachusetts fa kwem ekwa bi asai obeya na onye obeya ni papam na mom owia no akwaje ni match ndi e fa de o she England fonta de enti na wo bom no fi abaso say me mo bro ni bi abaso but ade nya me mpe opam ni pam ntro enso na bibi ma ye anu na ye ya bo ho captain ban pentro na ka sofo no dina so dem kra ya so no nitimi shada ba so ye bubu ani na me nti wani na me mfanye wo look at this she home is a home okay ni nyina anye Jemi chwa tia se ina omo chwa no omo ye nyamedwuma frenchim na esi omo ye and what is wrong with the blacks it is only one thing that is wrong with us we are liars deceivers ntinye se nyame na de ya begu hase ya ho nkyere dabi yan kan yan tro na me ye bre nanye yan tro nti wo de he ti asema Adam kra ye bisa no the first black man ever live on earth was Adam you heard it you busan simple geographical question Adam wo hen what you buso oba no oh one kase was so Jabotire the only continent in the world that answers question with question before what you know I say if you say if you ban ho tina na no yie ne enti ni nyina ye one pe to nipa e pass ndua ombra metena no kurim tina no kuro ni ma aja na obi hu aja na ni oh unia wa na di no kuro di na ni ma o wo de opasse mu opahwe sa sofo na omo ye hwehwe ni munya me so wa di akoba da ma ya tu na se yale ya di da omo so omo de da mo no ye ka bi mo dro omo no pe man tekere wa etimi high flat e wa ayi askwa woni mi de ntia before patafo o ye nyamedum o yi atense nipa enko se ye mu no no aye atenye no ni obi from body na ni wu ase oh si boni o timu no wa chiro se nyame mpe nti wanti mi afra wanfo anko chamber sadie sere na wa ye nti dai ha all right na obi di wa be gina puppet so timi se wa bobra de ntia na nsemu se sister Mary obeto nyumo no one ayi brother Mike kwa master no afa yafunu ya tu o masen enam boni o madi nti
Yes, I'm cutting a coronachi. Usumi nsia ebi mu ma 6 months me boa. No anu aba abeka. Na kwa na oben sofu no so dey bi o keka nsem gu sofu nanim nso e be ne den. All right, abusuafo D4 patafo na matene nka no hwehwe yakuta Ghana o na yefro D4 so nko metete ho kakra na ba bi odi afro sane aduru no krona ja ho na e ho no ye miye ni a yentimi ntum firi ho ma mi wie ma asem mitie o e dey ntina mo patafo kasa obi ti aso dem ho we konkonsani obi ti aso dem ho kra no wa ya ma obi obeba aso le ho bia no agya hokọ no da sisi wo ogu aso no onu de o mo adwaman ti no yes wo ye on de wo ye ha de obi akohwiase nwa kofo obi ande o de na bedina ho no wa dey ogu ne nim ase wo bedwanim apam de na koye dey akohye baabi now yan I am fast way entun sene yeso nyen hwehwe wenu na ma yesu ka se na wem de o manyi o maketua dada every say hwehwe ni munya mesom ena o se de o mo yenti ya na ye o mo se onyame betie wo abonyame ori ntie saa ne o ma no but what you say enti no sabi obi anu ha ota obi obi anta obi nemom nyamsom na yesom no entena ho no obi mfa nkwese musuom mi hu ba bi he obi ohwem bi anim se ma pa nya de pa mema sem nya de pa endi obi nim nemom soso ose huhum ne pe honam ne yeden emre sa hwase ama osori anya den enti na krisosum ya akorokoro anka Peter enya Yesu ho enkotena poso na Yesu nsa amase me kwakọ hwe ne kira kwan onim se edenya obefiase obi hwiase a emane nya wo de se ya wo de ebetimi ato me betimi ato bia ene so nkira wo se koye bone na mmom no the right thing needs to be done nyami insha Mr. Mobile money ni ye na nsa kwasi ada ye hia o asolifie o me ye service o me Ebnada so ye hia o me Ebnada council Bushen station hona wa tie ni Sunday bra sorry Sunday bra sorry Sunday ne hold ye pon sorry any 2 hours we say sia yinti international service 11-12 we okay what you say ti ya mi sra Mr. Mobile money no ya send me kakra na nsa send mbi ache. Okay, abusafo D4 patafo na motene nkano ne se ne medical momonya ne tie no ye warewom Jerry John Rollins Efrim ye mampanyini ba ko pe ntie nyina yesu na bia Ghana hwehwe yakuta ye hweda ni boy tuntum ne kobni bia yi abobo ne south mu se na ni abre papa ye beje atrama no eba se dia afiadura ne Dorcas ne ye de wo mo eja no bye bye.